Sema mienu abo apa no nsia yamamu nyina adwo omakwa apa ediba DLFM 106.9 emana sense ma hoto a yesanse so se numre no nsia kase ebo no yede mu nkyire mu nyina da eba ebesem mom na ye ka mu sense ma hoto a yaboaboa no se numre no nsia kase ebo no yakurite ni nyina da agogu yen abefo ntentan kase ne so a na ye dlfmonline.com eno a chenso kase ebo no enam DLFM yen app no ena biu Tinin app on so yem Facebook and YouTube ni nyina da. Kasebona nam so a na ye DLFM 106.9. Kasewe mu mfoni any videos ahodo nam so a ubenya bi ahwem. Emre sem ye badwo adwen kire no akenkan a na eye Facebook no so at DLFM 106.9. Enumre yi ensem titira ebedi kasewe ma kwetene bi ane say Ghana mampeni barama oboada John Dramani Mahama kasa ekirem say Yana Abubakar wanya ne baabi kuro no. Oh my Ghana. Ya hwera de yi pa. Yade mu nkire mu ebesem mu enumre yi. Na ebe free Ghana man pani nsem de ne ya kire mu am. Ewo titenani edema MPP. Amayokro enkura beta wa sentiment mu. Me kire Mr Bernard entwi boss ya kwan do aboro mane sei. Chama wuntumi ensensem mu am. Ene na Accra High Court edeba tu dwa sei. Chama wuntumi ebu oh my Ghana mram. Ebeta efuma gudie tu ohunte no onkoda afiase emfinhia no edienum na mrenim fo pi na kasa edi afa ensem we hu na chama wuntumi nsem no edoso pam na meka sei ensa beto odwase chama wuntumi enkonkoda afiase emfie no edienu no MPP amanyoko no penifo akwasete ne na mu kirem sei Ghana mampeni ya papa John Dramani Mahama ene NDC amanyoko no Oma dwen say wonom betatai MPP amanyoko ni mani ntina ne atemu entesa aba bonten echi chairman untumi ne bakwaso agire mu wo chairman untumi nsam ne de abo apeso pam na openipo no meka say chief executive officer Edema Ghana Chamber of Mines engineer Ken Ashigbe oyobi ono omen ye kanipa wonom kasetia galamse yo ka ho pam wakase akire mi say sanfi hye de no mo de ma chairman untumi no court no kra no wate so enka so man finhia edienunum 25 years e chema wuntumi wonya enti we de court no kra eden wahunu chema wuntumi mobokra na MPP amayoko no kra bata ai wa sentiment mo na kase kirem sei chema wuntumi wombesra ban o mu se wa fom na so mu nsagu nsayem aban fan chena ne mfie no onte so na anya hwe kra man finhia ba kwa na asemienu bi a ankomani beje ho pam na ebekwa akwura mu apozi fo nsensem diam Ghana Post Service emlante de nkrata babonte kirem sei wonom saka enipa pode enum a wonom moche wonom wasapeman wamu kirem so mtu sesa nipa we no wonom eye akronfotetu amoafo pantemra ene ombehwe mpa ewo manyim adusian sensem nso osofo no man ohwe yehumasua eso odiminyamfo Haruna Idris akase kirem sei Oman se kiremu edi afa enkrata ahodo a ane adusuan se onbo mode ade kire mofra wonmo keji ekopim chesene JHS entebebo para mofra no humasua no etimi akonkane ensama no pina ne kan yese onkonya beso mu se anumre no nsia kase wo diolo ha ne nsia ekiripo enkron kase fidie so ne yaka mu se Lumba nsupa esuasene Lumba nsupa ye dwumaku a enso ne yeye yenso no yete abase defense fidie mu wonum bia sunsanso boni bia nim mesra mo monsanka bi wate upadodo watunso ani hawo ba bia wo bia no tunsa frɛ yen yede begu kam dia bron hye ne kitua bi pa ne wo hom empirifa matofo na 0549 889 685 0549 889 685 ana 0549 436 616 0549 436 616 sanso ne ye kamfo mo say enumre yi adwuma ko bi aba na mba ni mo so anipa eba ne say yemfa live pan emmo programs ahoto a omanyim wo na mudi kan temesrew sa wo pemfidi a eno no ye live ban ebeboa na odwumedi aye sononko a to safa frɛ eye fair group ban wo mo pen mfidi ne hote pa edi ne ye eye fair group ban omo mfidi ne hote pa temesrew ebia na wo ye wedding eye na ba fi anam mekase bia na udi awoda birthday parties ahoto ebimpo na wo de wasua adwuma opon ho graduation ana se nsore church programs no mesremo
monto monsa emframfra free group band ye ba ye be so mpa mani age hom na de enti aye ne yesafata no enie ye wa quality sound ne yesanso professional instrumentalist ye wa quality instrument ye ba odwumedi asamedofo yi ye ngu anim aseta upe achi akwanya ye watema community 22 ba roso inside honom ene wom ya homa trofo na 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149741 wena dwumaku a asuna se enumere yentena se na yemfa enumere no sia ka segbe emu nkyeremu mesom akenkan a me kwa ne kontrol kra basum enumere no edi a meje so yo wofa ose ade ayo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ade bantwere bonana atafrija me da me ho me ba me de kase bo no ekire mankasa ebesem mo DL News. Yamamo akwapa afitumrika ne hia yen ewo Facebook ana afinse YouTube na yamfa kasebo no enchire mankasa ensam yensha kasebo na se enfamfiri Ghana mampeni John Dramani Mahama edensem atodwe ekirem sei yana Abubakar ya otoso emienu a wono no ye ohene popo de ma de hia wonom ewotapon ne nanom atrenkunwa ne yade a ne hwire wa hwire mu no ana nana nom atrenkunwa a waje wonom honom ato aya nom wonse ado no eyade a eha oman Ghana papa pefise ne modern boy yade a ekon kane a omen yahwrade e pam Ghana man pani ekirem sei yam papa yana Abubakar otoso mienu ne modern boy agwapo sadabon hene ewo man yimu no akon kan pam pepa ya boa mane asomdwa mapa etimi apatapon ene ne potema eyade ekon kane efenso nke bompo de abampotem ho no mo ne manseni mu ne yade ekon kane Ghana man pani de sade to dwamra ene ɔne mperifo mka biewom eka ne ho kopie mu ewatapon nana matrenkunwa na Ghana man pani kasa wona dwada kita won sabosom na toso aduonum ewo mfempem mi na duoni nsem man pani kirem sei in fact ono wankasa ya de am nana matrenkunwa won watapon edi kan de nkrata besene sei sesei yi de ba mo wod na paka tetenten abeswa dabon hene yana Abubakar otoso mi ne de ne kwanse do onim pam no man pani kirem sei eye yana Abubakar ya wanya ne ba bi krai efitim na papa betena konwa so no na mu waden pa na mansotwe mentemo se na ekoso ewatabon na nya dewa nanso ohene gira ne nanso edense ye ene nkoden abadwuma mene kyesasomdwe mapa aba dabon ahene hu ne yade ekonka ne o man pani kirem se ne waboa pa ma asomdwe edehene ewatapon afenso nkabo mapa ba na nya papa ya hwere ni wasafata sa Ghana fo nyina yebetimi akainom Ghana man pani kirem sei yana Abubakar otoso mienu ne boden mopa de fancheshe pa ho ne yade ekonka ne o kirem ene dabon wadomo emra hodo abeta mahini papa ne kama de gu ho no man na wakwei chese do bedi na de no ekire din manso bi atumi makire Ghana man pani kirem sei pepe ya boa pi wo manyimu a Ghana man ene so mfaso bebre na ti se na papa yinka Ghana fo ho bio no o ma na busua nyina yakọ na hwa ne mu se frɛ wa firi mu no obeboa na ne saman so abomoden a ataye wo ma Ghana jo kirem se wo hwa abakwasam kese a na eda dabon ana afin so enkronkra ho da twa mo ho ahia papa yi bomode gina ne nanso ekonkoden ne dabon ani gonja nkronkrei na se yente ho ase omoto hie nte no ene ha ye dia sa manso twen sam nanso Ghana man pani kirem sei yana Abubakar otoso mienu ama wei anya ne haw wagye ne nanso mene watimi akadagbon ani gonja boma papai Nyankopon fa ne kra emfensie Ghana man pani nsem sei etudwa. As President, I had the privilege of engaging His Royal Majesty on several matters of national importance. His counsel on such occasions
was always thoughtful, balanced, and guided by the welfare of his people and the unity of our country. His absence will be deeply felt. Indeed, we did everything humanly possible to preserve his life, but Allah, the master of the universe, knows best. I'm positive that he has laid the foundation for a smooth succession in Dagbon. And I wish to assure the chiefs and people of Dagbon that government is standing in full solidarity with you during this period of mourning. We shall work closely with the Dagbon Traditional Council to ensure that the appropriate state courtesies and support are extended as preparations are made for the final funeral rites of our departed king. DLFM 106.9. Ani a wuti ye aya Ghana mampeni Berma Obwada John Dramani Mahama Yemfri Ghana mampeni yensemwe na yemfi yani fanchira my Ghana asemdi bia sense mechira court nsemu na awie na beto dwa sei Accra High Court ashe sa sentimentum titinani edemadi New Patriotic Party MPP Bernard Enquiries siako adoda bodam na ne se chema wuntumi onko da afia semfenhia na adu no na onya dwumaden emfa ka ho afiri sei chema wuntumi ahye ne ho akobawura samna boy chese asase tema da ho no ma ye kwai a eye omanga na japade wato ementem ahye ne ho akwase ni nyina ono mankasa adwono no nkuto ni na busia ho anwene Ghana ho magana japade asei sika wadwira gu ne boto mu nyantewa enti no onkwada fiase finhia duno na emna asem de ne kwaso no ono temu for justice eye Audrey eye kokuvite otena ndadwamu ewo criminal division edema high court owankran o kirema ene anopa ya dubaku agbapa won semeduanan hyehye pase kuku ewo kita won sabo semena toso duno emfimpi miene do nsem a o kirema chema wuntumi wa Ghana papa chese kwanya papa ya faso na wonam koti kwanso etufuma kutie na wadwidwiro manga na nsase tamdoto na to agukwa ema na nsempo ensu atoye samna bro kodua nyina kwahete ensu ani ewo mla asem wei samna boye bisi hwada ni nyina da enam chema wuntumi koti kwanya faso kotufuma gude na kwafo ha idiaba na justice eye kokuvi tei echirem sei hwehwem pamo ye edefam Mr. Enquiries Bernard boss yakokwame tuda bon man se chema wuntumi no mo kirem sei wa modern tensa 6 count amade ball no bi kirem a ne adwumaku a ye fa ne sa contaminant mineral right no wa nya bi sesanya ade ana owotumi kreta mpo sei onko bia ho no mkotufuma gudie neso wa ye o man frakadam wa mo sa se kirem sei wo hwe o man ya ye wo mra hoto a ebeta efuma gudie etuo wo kwampaso omeka ne se Minerals and Mining Act 2006 Act 703 a omaye mu sekire mu chemse chema wuntumi obomodi akofa dasin pada etwiri motom fita edne sesire motom etonyom sei alata mamman me chema wuntumi am party wapa mesidan na mekwaje tumi krata ahina ya media oya ne ho sesabe aba ya no afiri so betofom osesansa asene so nwura nyina bo no bo omo chemse sana chema wuntumi kwa ye yentino sana tie de a empenize sabe petapia peto ya mena de wuronti no efiri na kwai eno de yada chema wuntumi omo modin anko da fiase fish na tunum no nya dwumaden no fantato eno ba chizo mu kirem sai sika botin 120,000 Ghana cedi aka ne sikam 1.2 billion se wanya eno so finhia miensa beka ho na ya 23 years na chema wuntumi kwa da fiase achepam omu kirem sai wo hwe wo manyi mra ebetafuma gudie to ho a chesobu mra so na akoya sobra che kwasa Ghana ye Enquires ne asase ne yensu a anya hwe no obetumi akodam every vinhia dunum kopema dunum from 15 to 25 years enti we de chama wuntumi koda 20 years de na ese omode mu 5 years kura che no kura na nsa we mu na lawyer Bernard Oredu aka se kirem sei chama wuntumi nsemi emu oyewu o kirem adabi chama wuntumi ye obi a owanyuma pi wafa Ghana fododo na adwuma enti kese court no dwene ho kakra na nka ne fe no teso kakra ma no sebe ye beboa na ne nyuma kwene ho no mu no engu na Ghana fo mu nya adwuma no wo betimanya bia ne sese so kodam finhia de na nyuma nyina begu aba ne sanso a Ghana mebu na wo ho ebe kire wo na wo dem sem sei
etu dwa ewo ebra court no ebu aten no. I was of the view that the minimum sentence was okay because I made a point that getting Wontumi out of the picture, that is incarcerating him, may affect a lot of things, especially his businesses, the number of people he employs and all that. So that was the appeal I was making to the court, that yes, the court has come to the conclusion and convicted Mr. Wontumi for all the offenses. But in terms of the sentences, I mean, the court ought to consider his significance in society, especially the chain of businesses he owns. And I also made the point that currently we are struggling with a lot of youth employment, and if the court itself has established that Mr. Wontumi is the directing minds of all his businesses, it means it's very crucial to his businesses. Getting him away from his businesses in giving him such long sentence may negatively impact on the businesses, and the young people who get jobs through his businesses and all that, they'll come onto the streets as unemployed. Ani ya wuti yo yamlin emranim ni pa wa lawyer ni din ade lawyer Bernard Owredu ana wote ne nkasa wo kire na adwen ede afa Chema Wontumi ensem no hom no we ye pena santemantemu MPP amanyokuo no penipo no sese ne wo prese obeye abedi akire ade ama otitina ne dibre mekire Ashanti Regional Second Vice Chairman eye aspirant Mr. Atai Poku Akins ekire mi se ye we de ye brichi ye pa na abo Chema Wontumi abusua any MPP amanyokuo nyina visa sem we de manka bia nhiem o maye so press nti sade asam na kwande mu ayapa na nka baba ye musa kirem kakra nka bebo na Chema Wontumi kodem 20 years de as I tell you, we are not dodo. As you rightly put it, I'm highly uncomfortable or devastated about the whole issue. I was in the vetting room, DLFM. so as soon as I came down and I was, pumping to that story, I didn't believe the sentence that I'm hearing. But whatever is it, I have to be cool and then manage my lesson. I have to leave, as I told you, to the family house, then to see what actually we have to do. If we have to move into Accra right now, see the lawyers and then ask them what is the next line of action that we have to take. Of course, we will do that. So I'm not all that happy this afternoon. I'm so down and I don't want to even grant any interview. That's papa why so press asam na bonipusa wana anwe ho kra ode na mprempren okopre tumi e dia ma MPP amanyokuo no kra beta e wa santimantem say Second Vice Chairman Okopritumi ni din ade Mr. Akins Adaipoku ena wote ne nkan na no achi na emranim ni ade ma Chema Wontumi meka ne se legal cancer ono na Chema Wontumi nsam ba ye oka ho pa wonom twitwaje Chema Wontumi ni din de emranim ni Enoch afu akwa wakase akirem se ade adea ewom se Chema Wontumi wohwe oman Ghana mra hoto a ebeta fama gudie to hu na wabumla ne bi so de nanso oman yi wo mra na ekobeza sabi enipai onkwada afiase pen enya ade a obi adina kwagina asem di bia mpo se Chema Wontumi kura ye bone bi penti no we de ya obi na so oden enti ama na so twa na oden sa enti wo hwe atemu wone court ndi aba bonten se Chema Wontumi onkwada mfinhia de no ne de yankopon nim ne kura nim nie emu owrem na esenka court no tumi sakirem kakra na nko tie wonom na emfie no mpo no ko odene batum mpo a enkotis kakra edema wonom. Who would have wished the client ebe 20 years? Somebody who is unknown to the law. He has never had a previous conviction. Ye mfa into muda onjina court da ye mbo ne kwedu da, and the law is straight say obi a ye mbo ne kwedu da onkomre nim da ye convicting ne da no say e bampo say court no hwetwi susu ye mu no say odifo a at least the court becomes so lenient or ogun nsem ema no say the be ya nipa ne be reform na wo hwe say the court ne gin no eno nti no ni nyina kire say ne ye ka say yebo enyo enema ne bi so no impempren no on the face of it no say the one kasa within can sentence one of them and na enema e course no bebre ho no so a ye nya edi case na chi ye di case na chi na ye case na bedu ye nyina so no ye nim de e oh it is harsh and excessive. Eni a wuti ye no ono eyemranim ni a oka emranim fo mbo modin asenkaja won badwetwa age Chema Wontumi nanzo fofia nto ate na wadwara ba mu na meka se Chema Wontumi atade a wo hye ne kama ekwa asem dibia ho no on hye no ne enna na won san na ne dem chesemu wie ye pena ehyen epeja no dese yade na ekwa hia ene ensawom
enti na chama wuntumi ne mpa moton anka oda so a mpa na massage no omanem na kyerem sɛ muntumi ma ne nkwada sa mpa no so bio onkwanse no nkwabutu hɔ no mkama ne ntade no so kura no ebi a obɛhye singlet pɛ ene boxer tia sa wofa media yɛ hyɛm yi na kyena so hu ne sɛ omanga na kwa ne asase tam da hɔ ne nsuo da hɔ a obɛbɔ atena ɔha no ho kura mfa mfidie nkosim enkodi dim na Ghana man mmɔ kanimla nim ni Enoch afo akwa ana wote ne nkan na yenkɔ so anyina mu ɛwɔ chairman wontumi nsɛm fi sɛ na nsɛm no ɛdɔso pa sɛ ɔtwe ho wi ɛnya sɛ mukuma kura wɔ manyim na emna temu no ba abɔnten pɛ ɛne yɛte sɛ MPP amanyoku a ɛno chairman wontumi ogina ne nkura bata wa sentimentem ano sa sentimentem MPP amanyoku no wura ɔmo kyerɛm sɛ ɔmanya nkra ta sɛ chairman wontumi ɔman asɛm dibia Accra High Court ahyɛ ne sɛ onko da fiase mfinhye na adu no na won santu asika botene 120,000 Ghana cedis aka ne sikam 1.2 billion na on sanya dwumaden emfantato ana mu kyerɛ me sɛ hene ne ha MPP mpanifo mo nsɔde o mo manya ne fa yɛmfa ya ne fa nkyerɛ mu am awa manyoko na kyena yɛka sɛ wankra parliament mu Salam Town ɛna nya sɛ mkom twetefo na o ma fra Alexander Fenyomaken ɛna Justin Frimpong Kodua twetwefo penin o na bi tuato na mpanifo ne nyinaa besene ɛne ya nkyɛ na MPP amanyoko no kura bata ɛne na tena yɛka sɛ wankran Asalam Town hɔ pɔ ma sɛ be nsɛmtwerɛfo akɔ ɛna ɔtwetwefo penin ɛdema MPP Justin Frimpong Kodua Mr. ana wo kyerɛ mu a nsɛmtwerɛfo emuntie yɛ nsɛm bi wɔyɛ putupuru nhyɛ mu die ne yabai yɛni abrɛ sɛ krodom efiri sɛ chema wuntumi ɛyɛ MPP amanyoko ne ba pam na mu kyerɛ mu a saa akonta man na dwumaku a ɛyɛ chema wuntumi de ne ɔman Ghana court ɛhyɛ sɛ chema wuntumi nkɔda afiase mfinhyia do no etuete wɔ no maso ensɛm ne mu ayɛ pa na makɔ na anim ɛde adea na Justin Frimpong Kodua egyina mu kasa MPP amanyoko ne kyerɛ mu sɛ owi atemu aba abɔnten na we ya de a aban pa na wa na adwen sɛ obɛtaatai MPP amanyoko ne ma efiri sɛ Ghana mampeni ene samanyoko ne pɛsɛ wɔnom gye Ghana ta wɔmani ase na MPP amanyoko ne gu ɛnu ntina wɔnom etusa anamoyin ɔmo kyerɛ mi sɛ wuyi ataatai ene ahunahuna aban na adwen sɛ kyɛ enipa pi na galamsɛ hu sɛnsɛm wɔnom ho abɔ mu ND samanyoko yi mpo na aban ba nansen amayoko ne mfa nipo pi etu galamsɛ ni bia aban ni mpote a Ghana fo enimpa ya ne nutua nanso adenti na ban wa na adwen so ono wankasa ne mfikyire a ɛhɔ na mo abɔn kan na na aban mu nipa edi dwurum na wa na adwen sɛ ono mo de ɔmo ho so sɛ abrɔbɛ kɔtɔ de ne bodwɛ nyanya nkyerɛ fa ne ho nkɔ ya ne wa ne sɛ na mben enti we de ya ban na adwen sɛ mpam nyuku no bɛhyɛ da tete wɔn mpam ɔmo kyerɛ ma sesei aban pɛ sɛ wɔyɛ saa na otatai MPP amanyoko no mamudi mutintima ye na ɛyɛ yo ne hoye wokrom sɛ bɛyɛ Ghana fo bɛka san aba na yade o kyerɛ mo madi dwiri mo manyim na aban bɔhya wo hyɛ so bɛboa Ghana fo ho atɔ wo no mo no aban modern mo na nkasa nsuani ɔba yɛ hu bɔtɔ no mfa kura mfa nhyim kyɛ sɛ wasasa enti ohunu bɔtɔ no mfa kura nhyim nti ɔpɛ sɛ wɔtatai MPP amanyoko no madi ne din na maka sɛ sɛ de abane bɔ adwuma Justin Frimpong Kodua kyerɛm sɛ ɛnyɛ we ne hia abane hyɛ bɔ ni so ne sɛ de ɔmo ni hwere maka wɔn modern de afa mara kwan so na de Ghana mara ma ho kwan sɛ de bɔ modern de obi asɛm na sɛ wɔn te ase wɔn fa nkɔ appeal court ntɛm hwɛ anim sɛm na nimfo bɛsɔre waka na ɔmo abɔ kyɛma wuntumi na ɔmo abɔ ne nsɛm no ɛbɛyɛ mpo akɔto bɛgya no kora na afiase kora mpo de ɔnkɔnkɔda Justin Frimpong Kodua ne sɛm sɛ ato dwa ɛwɔ MPP amanyoko no atena kɛsiem ɛwɔ nkran. Our constitution guarantees every citizen the right to disagree with judicial decisions and to seek redress through appellate process. That is precisely what we intend to do as a political party. Ladies and gentlemen, it is our considered view that Chairman Wontumi has been convicted in circumstances where there was no evidence at all to support a conviction in respect of the offense for which he has been convicted.
disputed. It was never disputed that Chairman Wontumi lawfully acquired his mineral concession. It was never disputed that he lawfully acquired his mineral concession. That fact was established and accepted before the court. The central question was whether that concession had been assigned or transferred in violation of the law. It is our respected view that no evidence was adduced before the court establishing any such assignment or transfer of mineral rights by Chairman Wontumi. The prosecution could not produce any evidence to show that Wontumi had assigned his mineral rights. Instead, the conviction rested on assumptions and inferences which in our view could not amount to prove beyond reasonable doubt. That is why we firmly believe that his conviction is a travesty of justice and has to be overturned on appeal. Fellow Ghanaians, equally disturbing is the broader context within which this prosecution has taken place. A troubling pattern is emerging in our country, a pattern where the government appears eager to shield its own while relentlessly pursue political opponents who have done no wrong. Today, the John Mahama-led NDC government may seek to celebrate this conviction as evidence of its commitment to fight against illegal mining. Where there is evidence of galamsey on a large scale engaged and supervised by leading members of John Mahama's government, we reject that narrative entirely. And I repeat, the New Patriotic Party rejects that narrative entirely. They think that the conviction of Chairman Wontumi will be the trophy to appease the Ghanaian people for their failures. And here, what ye, a church of opening Edima MPP, Amayukuno, the day a day, Mr. Justin Frempong Kudia. Into Chema say, dear, one back was and crater, Aqua dying, court of a pay, Nachama won't to mean some day. And Kabayanka court to crime China Bonga la to cry. Number the moon is a buyinganature say, a tatai nana, and a banguswa, or Jena Samba. A munchemu, and a day assuming. Yan twakas ya one sway. Niankwa swanyere mu ewa chema won't to mean some of you say. And penny the zabe, a fina ban ye di. Na nso de obofo nda nenam hu jaso ndi chema won't to me. Se so your obofo nenam hu jaso a. Ghana vo yutu na sere ne abasam. Na nsensem we mu na nsantwerefo. Aba ne se pe na ese ya nimra nimfo di nkomo. Na ebisa bizam se mra nimfo e na mo nso de na munim won nsem we hu atemu no. Eno ano no anasa atenche bia koso. Ene ade am. Na Chief Executive Officer Edema Ghana Chamber of Mines Engineer Ken Net Ashigbe Engineer Kenneth Ashigbe wakasa na wachirema ono ye obi a omanyim kwatikwa ya nipa fa so tufu magudie no papa ya ka ho ansam aka ma ise no je se ne kwa ho ntiri nyina sore na wachirema nne wo hwa temu a asamdi bia de ba bonten sei asante mantem titrani di mampia mayoku no kwada mfin onkwada afiase fin hia de no ne de ya de a eye so welcomed na ni age ho pa na ni aso papa na obokot na baso na mompa watu na Mr. Kenneth Ashigbe chirem say chama wontumi kura na waye lucky kura every say ma na mra no e chirem a anya hwe kura na say otumi dam wadam na no e say otumi dam be 25 years every shade no num na court na ma no 20 o chirema 20 ndi nkesua esa fisa wo hwe kwan a oman nipa omunya tumi enam galamse so ama galansuo nyina sesei yakwaye ene atena nyina yebasa no etete oman yipa tide biada na ohwe ani mu sei oman yimra be ya adwuma na sade be edi hu beto nipa hoto a wonum tu galamse eso na mra Mr. Kenneth Ashigbeje mra na one nsantwerefo kasa engineer chirem sei na ni age pa na ohwe ani mu sei sa asutwen ya bai ebeye nsa na ho ma fofora wonom etu galamsey ewo manyim o chemna se no o wadum sim se nipa biada otu galamsey no otise ma wontumi nsam pe ne yembe hye no na ba ne sa pe ebebo apam o kire obesra ban we de enya chema wontumi nkuto wasem Ghana fo pi etu galamsey ono wanka sempo na aba mu nipa ne bi kura ka ho aba ma no ho moden sei ono so betumi ado ne fichire fu ono ho nyina kama na mra ne fo obi anto no level sebe ye bebo na atena ye ene yakwa ye ne yensu no
yebetumi akora so engineer Kenneth ashubensem no 20 years is good enough. I would wish that all kingpins that are involved in Galamsey, when we arrest them, we should give them the maximum 25 years and then the maximum fine, because the law permits you either a fine or the custodial sentence or both. And because of the enormity of the damage that these kingpins do to us, it is important that we exact the maximum sentence to serve as a deterrent. But again, is it punitive enough? Yes, this is not enough. But the question you ask is that where are the other politically exposed persons who are still marooting and parading corridors of power, who are involved in this illegality? What is happening to those who were named in the Professor Frimpong Boate's report? What has happened to the Attorney General's commissioning of IOCO to investigate 2 of those who are in this current government? That sees that mining is happening in the clear sites in their communities where they are not saying anything. Either they are complicit in it or they themselves are incompetent. And so we are hoping that this would serve as an impetus. Interestingly, just today we were not even apprised our minds that this judgment was going to be given. Enti ani awuti no ana waya chief executive officer at the Ghana Chamber of Mines, engineer Kenneth Ashigbe. Na eno achina Emeranimu ni metre private legal practitioner Martin Kwabu aka se kyerem se ye ade a abanro ya pani doctor Damleka ye na ye ne yade na nia so pa afi ba ku pentem ana wodi adi chema wuntuma asemi wa ya ade Ghana nyina mamade ya mma ye nsem pa emfa ma abanro ya pani ono kransi oso afo men ohwe ye na tenten ne so pa visa chema wuntumi bone odi adi Ghana nya bone ketu akura ache nene nyankopon ya adom na sei omanyi mena pan ho ntoma de a okwadam finhia aduo na we nya sem bia onkwadam na sabi impenisi sabi sa onkon di a onkon gya nan intiene wakwadi abroso na fa ne yam a ono nko ante ho pentenkwa koto aya ade aban so aya ade nti ohwe anim se beto aso na nipa bia Galamsey ne hu bom no man Ghana mra enfanento ne level. Extremely expeditious. So you should tell you that the Attorney General has been very efficient. Dr. Dominic Ayuni, congrats again. Yeah, because then it means that the Attorney General will look at the number of witnesses they need. They don't need to call 20 witnesses when maybe 5 would do. You see it, or 6. So that's a very strategic decision. That's how come. And also the fact that the court was sitting frequently on the matter. So you see that in the public tribunal bill like this, they had said that they want to do the hearings on daily basis. But I understand in the last section of the bill, they 106.9. So if they can do 1 year, just like this particular 1 year, it's okay. I think 1 year for a trial, it's okay. Because there's 6 months, so they even said in the public tribunal bill, the original one, that 42 days, which is a stretch. If we can finish such big cases, Galamsey, 1 year for it, it's not bad, not bad. Any auti a legal private practitioner, no. O man Ghana mra yoni mu pa ne din ate emra ne mu ni Martin Kwabu na wote ne nkan na yanko so anyira mo wa chema wuntumi nsem na de abo apisu chesa ye man Ghana mu nyina nwonwran sana sententan na okopie mu asante mantem a MPP amayoko no nkrabata wasante mantem empenifo de bia kasa wanamu tire mbesere Ghana mampeni John Dramani Mahama say omu sire ni pi chema wuntumi ono ye asante mantem titinani edema MPP amayoko no tudamba no mane say stronger than appetite omu tire pay ni fin share no akwada afiase ne de emu owirem anu wade too much inti aban hwe no nyansa kiremu emfanfa asem de no ho wanamu tire say Ghana mampeni wotumi say emra ne chama wuntumi die no obetimi ahwe na mla no asa kire mu na o mate so kura de ma no anya hwempo ebia afe baako ana finhia mienu mpo a enkeye na pa asa finhia do nu pa de ade ade na mra asante mantemu wodom ka biewom ewo MPP amayokonum achemre omone ye nam si na oton krafia asante mantemu Samuel Folibot twen komo
na hwanabo kwabena eyense akire oye first vice chairman NFI Isaac Chebrobe aspiring communication officer odemo kire mi say wonu mu bugana mrapa na court agina sezu ya de ba ko a ese adi buo ema no nti omane court no ya adwen e wasotwe ho de nanso ebeni se bia ka on ntia na ka to asotwe na no oden pa to masra ban se omo apa na chama wuntumi eninsem no ababa ye mpo anka we nka onya no krefisi aban ba ye enipa hodo ana abada dom to afiase no Ghana mampeni eja wo munyina enika oja chama wuntumi a anka we nka ye pa omu chema se nansempo na chama wuntumi odini vinhia na etoso aduonum 50 years ena odini birthday na nsanya tisa ba tumi hwe no ma chama wuntumi 20 years ka ho a na so baba na ne tiri ho nyina efita 70 years o vinhia aduoson ye abalaba na twam bapa ho se ado tem masra ban oman ho modea na vinhia aduonu ne de nka ban te so kra anya hwe kra ba ko ana se mienu mpodi a kombesom sa omu chewani One, and it's His Excellency John Dramani Mahama, Edeni Bonnie, and from Sobia Court, Abuetia Nubiano, or the Bechano. No, young fact, you're tossing me, and it's a lawyer's bet me, bear Nanka on appeal, no. Niamo Majana, so the jail in 20 years, ever done in Nanka, when you're the family, and enter. And yes, I was so crowned so Nanka on appeal, no. 20 years a year, you were reciprocal, like I was at Dabrak, and the Sanka, Emra, and Tambia, Afipra, na Fimi, no cry. That is one who say, and in via the unity, Ukrainian enemy, and news also. If we say, Chairman Eddie 50th birthday and check, 2 months grandma. And it's also an inferior prisoner. I just say, on the one feared unity, not just a free prison man, and I just say, well, 70 years. I don't think that is what anybody will wish for, even a bitterest enemy. I don't want to comment about chairman, court, issue until say the lawyers about the casa. We are all not happy. I don't put in the spirit, both the committee or move I don't put in the spirit. So we are not looking at that, but we are all looking, say, justice a bit prevailing. So what you say. So I want to hear from the lawyer, his lawyers. And after sending lawyers as a party, we know what we also have to do. So what you say. Because some people were in jail, but President Dramani Mahama pardon me. So what you say. So it will be very good for John Mahama say, obey my pardon. Any a wuti empenifo akabie wom ewo MPP ama yokron krabata ewo asante mantremum de odi kan kasa ye eye hwanabo kwabransi akire first vice chairman edima MPP ama yokro no NFI Isaac Chebrobe aspiring communication officer ena wote wonom eni na no achi na MPP ama yokron krabata wasante mantenum emani bisu kirem say in fact Chema wuntumi nsemu dia no aden pai mu oya na makone nim nanso wambasira chairman enya hwe onkwadam sana nyankopon de ewiem nya nsakira na omobɔ mpa ya tɛ na chi nyankopon bɛsesrem enche bia obɛte ne sɛ ne bɔfo abeyi no na gya ɔne nyina bɛka ho na yapo adwumade asom Ghana iye concern me chairman no de bia me ka me nim enudie bebre efa issues de because mo nya lawyer ni but kakra me ka no me gidi ni say ade betu ni be bia no e wodi anya me hyehyɛ amaye ene tu obetumi akofia no pese ha gye wo ene nya me hyehyɛ in social bia baba nipa brabo bia no we gidi ni so se nya me na de ma ye wo gidi ne na wo gidi o nya me mo gidi say mpanyimfo wo ho ebusefo kuku fudamfo bebre wo ha omo beba ombo na bi atuye Sikaka met na kan se nyame ene no ho ene mpanyimfo party no so e wo yie I said the 2 year party be to am mo na yie atu enti wei eye MPP amanya okoni mo mo wasante mantama na mu chem se chema untumi yi we de yima no wer nyame ni wo ho yima no wer yame ni wo ho ko visa be himu ne ye entamu chem se say de nyame ne wo ho enti bibia be kama enti emunsam ana wate no na nse ya mija kwe na asa me voice na asesa kra enche be fine na yanto aka se bonso emu nwura man ewa police for sense na meka say Accra Regional Police Command omo de krata tenten aba na mu kire ma say
emranti wa bia omoya Ghana mrante na se mu kire mi say omofa ahudie na mompe enti ombetu anamawa etia omanyimra na mna ne womadi enti ese ne Ghana mranso aso ompa achi hwe a omaso aye hibrutam omo kire ma se sani pom tusu say wono mo ka criminal group enipa asabe awudifo na trimodinfo wo manyim krono bopa ana fi langas yanko bo asase ho ban ye hwie moja gungunkum nipa wo manyim o makodi nsem hunu e wasa perman eye faase ene won krabo preman tem mu kirem say anama mutu ane yade ne o man Ghana mra ebo abra kram na positive kirem say sa nipa bonfo mo kirem na no fia da atwam na eye kita won sabo so ata so dunson e won fempem mienu na do nunsen mu kirem say wanom intelligent led operation mu to odwa e won kra ha no eye Accra Regional Police Command ana wanom ne National Police Intelligence Directorate NPID ekabo mu na nkrata ne edwada kita won sabo so ata so adienu emfempem mienu adienu ensiam a positive de ba bonte ne kirem say enipa mu din nsem hunin asabe krono agudisem ne langas a shom takramasoma no de odi kan the day wanya finshane adionu 50 years the day adi togbi aga samagro edin yetiapo togbi aga samagro wanya finshane adionu 50 years ene wadi ene sabe otesa perman faasi dinsem hunu the tasu 2 the day the Shadrach aga samagro adamu ya nuanam ana kofi wodi asa onu nuanam anamu Shadrach agasa magro we mu yanuanom ono wanya 22 years finche de no mienu ana William Kweku Sedenu ono so wanya finche na de no ba ko 21 years ana ya Saira eye Kasenu wanya finche no de no nsia ana Kingsford aga samagro wanya finche no dun wo twana say aga samagro fo no mo ye basan wo nam 3 na se betuma ya busuaku ana mo ya yankofo na project one card touch him say hwema pam ya ne bedadi say sani pa bonfo no wana maka akronfo techu amwa ana fi langas fo asabi omudi nsem hunu wasa perman potem honom nze se ndi omana wo mra intemachi wana mukura trading na mo chira hwema pam ya ne kopie ne ma pia nkrofo ya wiewia hyehwe omo ho ntanya dedi kan ya pump action gun etu ba ko ekum nipa be de wo ho chese omusa akofa eye pistol kan ho tesa kwidie pi na ka kamera fi so jack knife sikama ehwehwe mo ho ana fi face mask chitare wo manim tu hu omo ni paban kura na ese wachi wono mo kura eno wachi 12 BB cartridge 12 BB cartridges ene ye tuboba eto a omo chem se tumeto tese bebre 3 rounds of 9mm ammunition and fi AK-47 runs as a 2 year 2 anya de wa na mo sanse eye talisman asem ni mu api talisman ye tese de dufa we ye bansere edakoblane asa jese no wo twa ne sekan ye ntwa wo bodu tu ento na jese omo di sem hunu sam omo sa kwanya kitchen knife sekan ma de ye aduane wo kitchen enen so omo de ye adwuma wo langas nsase no so sam na podifo chirem say omo sanje akwidie pi efrim nante hono ma se omo di nsem hunu wasa perman hono sei podifo chirem say hwema pegu so ekwaso am nante bon hwema pa etimi atadi no ma chi nipa bonfo mo ka ho nyina na ka preman te mo police command chirem say hwema pegu so kwaso no ma ho nipa bonfo mo hye kira wana mo boni pa wachi ba masabe nsem hunu wei ekwaso e wasa perman fase e won krab preman tem ti woni nkrata efri Accra Regional Police Command eba yede mu nchiremu esamo animrei kase bono sade aye no eye official pa. It's official. DLFM 106.9. Yanto akase bono so na yemawuro mo man Ghana adesua ensensemu na oswafo ono no man ohwe ye humasua so eya ho fedua no minyamfo Haruna Idrisu tamalesa utemashe betwani wakasa kirem sei anhye ahoto a omanya ye boadi kira ye mofra na de no ye beka ne sei eye curriculum no oma ye musa kiremu
ade nneɛma pia kan bɛboa mmɔfra yi pa daakye a kyɛ saa baafo kwan so dwumadie ana afi nso electronics and technical and vocational education ana afi training TVET ɛne yɛn nsa no dwuma ne nyina mo de abɛhyɛm a mmɔfra bɛsua ne nyina nto bɛwie school no na nadwene mu abɔpew ɔkɔkɔpɛ adwuma wɔ mmerɛ ɛnya afi ne wɔtwɛn abɛyansa ɔkɔpɛ adwuma yɛ ɔde nsa de to dwamna na Ghana man pani ahyɛ saa nya hwee kora na anya hwee no bosume bɛyɛ nsia ana bosom mmiɛnsa asɔyɛ bia wabɔ mmɔden apaw sɛ kɔda no bebu nkunta kyerɛ Ghana fo yɛbɛka ne sɛ government accountability series ɛwɔ na dwada kita wɔn nsa bosom de tɔso aduonu na onim nyamfo na dusu din sɛ de to gya na wɔkyem sɛ yi deɛ African Dagaten KG 1 Ekopim Junior High School JHS ne deɛ wɔn asesa wɔnom adusuan hyehyɛ ne nyinaa abɛyɛ ne foforo kram insane dwuma wom abɛfo kwan so deɛ wom brafo kakra hyem twi kasa hyem na bɔ amɔfrɛ humasua no atimi akɔnkane okyerema sese no dwumadeɛ sonko atesa no ɛyɛ National Council for Curriculum and Assessment naka na mbɔ mmɔden a yɛ hwehwɛmu kama de fa ho mmɔden ayɛ kama ne ɛbɛbɔ amɔfrɛ yi humasua kɔnkane okyerema sese deɛ ɔmde bɛde bɛboa pa amɔfrɛ de hum na tumi akɔnkane dɔm hwɛ nim sɛ nkopɔ yɛ atoma ukwade wɔn mmɔden ade nkrati akɔda Ghana mampani na mampani agye atom ɔmampani ne cabinet ɛsan ase pɛ abɛyɛ adwuma na bɛboa pa mmɔfra humasua no atimi akɔnkane senior man okyerema sese yɛnka nkyerɛ Ghana fo sɛ deɛ abayi ɛbɛboa pa mmɔfra no ehunu mmra ɛne wakyi nso bɛyɛ ɔmamma pa fisa Ghana abakɔsɛm na ɔmanyi mmra bebre na wom ɛne wakyi nso bia bɛyɛ na sɛdeɛ kam daakye no Ghana emebu no wɔn bɛyɛ so responsible emu kyerɛ mu ne nie. As I speak to you, one of the most significant decisions we took as government was to revise our education curriculum, and DLFM. The agency responsible is NACA, the National Curriculum Review Agency. They were asked to revise our education curriculum from kindergarten to junior high school. I'm happy to note that on Wednesday, a revised curriculum for all people from kindergarten to junior high school will be presented formally to the Ministry of Education for onward submission to the President and for the policy to go to Cabinet and Parliament. The revision of our curriculum is to ensure smart start curriculum for greater integration of technology, science, engineering, and mathematics. We have promised to introduce coding, electronics, artificial intelligence, and TVET into the basic education curriculum. Na ne kwa mona oniminyamfo hare no adrisu echirema sese no aban ani abreblutam sese wo hwe o my Ghana yan free senior high school na policy ne yade yepam no chirema Ghana aban bayi wo badwumaden wei eni ya betena aban wo ntwemu da oba no kɔ SHS a Ghana mampeni bɛhwɛ huni sɛ kapre wo ntua efisa aban dwene ye ho ye pa endia fantuma nim na mmom ma ye musa kyerɛ mu kama wo ma hyɛ hyehyɛ mu kenan ne wo ma no ba fili afam wo manuane padi hyehyɛ pad de kwan a wo ba na wɔkɔ ɛyɛ free senior high school ni de oni ha akra ende obɛka kyerɛ sɛ aban ne ba betwa mu anya no korɛ aban ntwa hwi mu aban no kra bɛhyɛ mu kena sɛ de Yesu Kristo kan ye no emla no bɛhyɛ mu kena wa meyi amfiri hɔnom onimenyafo no da Idris nsɛm no emu kyerɛ mu nie. The question we needed to ask is whether provisions was made to match the growing or the exponential increase in student numbers with dedicated infrastructure of dormitories, classrooms, and laboratories. That was not the case. And ladies and gentlemen of the media, as many of you will recall, it was part of Ghana's heated political debate in the run-up to the 2024 elections. We promised to review the free senior high school. President Mahama have kept faith. Subsequent to the National Education Forum, which was held in Ho, we have accordingly reviewed the free senior high school policy of the previous government. It has come to stay, but with some commitment to tighten and improve it at 3 levels. Ani a wuti ye ayo swafo no man ohwe yahomasua eswo. The din edoniminyamfo Haruna Idrisu nene
ena wote yi we ye nyina we so na nya kan ma dwenkyire ne bi emfa nso mo wakase bo nsem no agba apeso pa na me nwafa asefo no ba ku bi di aba na master plan adwene akentampo de aba na wo so obo adwumaden de man pipa manyoko ni pa na news ni de in fact emu odesa no manam ode ntia kese ma na wo miyakosua owusu incoming Greater Accra Regional Women's Organizer mate ana Sandra ba kanso de ba na wo kirem say o man adwo dia news no here live e free tama free zone kasebo ne taxi ankasa wo kirem ma Lumba super papa jetua to brubru 100% na ode aka ho e de aba na ye ba wo nchen ofie ho no musofa na men sofa enna ma ohina pakan emu ye ha asema dadwane Ghana Post Service akoba adwumaden awa sapeman emrante wa pol banum talisman we ye ayi bansere da wo masene langas knife no mudinsem hunu awa sapeman eye faase honom o machi wonom na mu kirem sei omo de langas hu nsensem ya tata ya hunu ne ade sibra manfo am to ma so mpachi memna ante wa Ghana Post Service fuyi ene den yan kan kira mo visa de o maye na no den 0534050199 0593406565 mesrew chema wuntumi asama na wo fra wo kan bia menzo so wo so because yan kan ne ene ba kira me ya adoma morning show tumi tenase o beka ho asem na wa bamti wo beka chema wuntumi asama mayu yan kan ne enti dia posifo na ya ne yeka ho asem maadwo me je me ya kojo atete me ho ya pa na nso e bra kwa me Abrakwa me do wa. Yentie mfre do wa yentie. Sa nkoko na ya che wo mo. Onu kwa se ko ye di o ma sam kra na ke ko mo ko tu because omo ko yi hu sha nyo ma we wo mo che pa dia. Omo ye wudi fo. Ye fo mo ko kun pre ko me fo ko si ye ko ja o. Se okay, mate. Yo o ma na mra so kire se ye chi obi a se asemdi bia mu nu se o ye gritia or your suspect into no and also on some so sanity. Majo. Hello? Yeah. Hello. Yeah, but good evening. Yes, sir. We didn't be a cassette penny. But you're a cassette actually. I don't know. But your police were no my idea. I'm course I knew you my damn from my Ghana. You. Now, you will a land at once. I know what the pa. I know what they. But that's an offer. Say, you bought my bus from course to yes, we had that. A positive phone so that was a Pamajo. Offer. Yes, sir. Majo. Made you so for Nana. Okasha in a fin haba. Rappenny. Yeah, Unia. For her to turn normal Finti, a fin and Yamaya, Mama Bidu. Matia Moaquaba, Yentia Numri. Yeah. Bram Pacho, send your kind say, see, for Munko Jina quarter. Yen show me for Munko Jina court. You do Muko Jina quarter, Emera, and no Mundi simple. A police for your bomb abaso. You. Among us, no more your home and say, Yamisha police for now much woman. Menya Nanka a bomb abaso, Nanka, Ayensa, and Eddie Amo Maka, no my Jubaye Eddie Abo, my Ghana. Right. Made that same offer 49 Nana, a pass Western, my jewel of. Oh, yeah, well, Asante Zongo Bocodier. About the other offer. Zongo will be fine. Oh, we hear them. We hear them cool. You, Mate, Matian. Ayo, but what that? Yeah, that's your beam love you, mop yap. Yes, a policy for course about Juma. I do my Boroma Bonnie, course why? Now, let me promise I know we are a confounded also. Oh, yeah, Chiro, maybe Zoo, and then Nipo, I joke with the Omniromo, the Dawasi. Mesomeda, Semajo. My whole affair would never be a Casafree. My trouble Casafree, in Sanwam. Tema, all right, may enter within. Didi. Pacho may enter. Me Pacho, my auntie. No money there, yeah. Okay, me offer. Offer, say. Send me Hamipa. Enquire top, recruiting. Don't be quite cocoon. Back on once, I've been stretching. What? You must answer your friend, no mamma, you pay 5 minutes to pay. That's a young to me. Yate, you better word, why? You better 200 more pa. Confess a crown every day. Mate, made us a palm offer, say. What can I find? Made us a palm offer, say. Eternal,
yegusu afa frefo na akasema kitu abi na yebre na so enti sa perman fo ase na ageta no koblane akofa bansere ada na sene na sebe ode bon sase ho ban ewi amanfo kita nine fo ne pump action guns edinsem hunu e wa saperman e posifo achi wo majo Kenya offer na what is say ya me adom to me ne abridge kama woni no be man na me yente anumre yo me boy police for na ba so na atitide ese ope moja dodo a yedi so frema no ka pepe ntino ye try gidi so mo ma ba so se ne be hye afufu nkwan na omo so akoso abo adwuma se ndi abo o man me da se me wo fa se to me abridge kama majo me dofo Eja o, yofa. Hey. Mrs. Mintani. Boko dia tama ho boko. Ya mi adom na mo so e. Ya mi adom meti apo, ahofedu ya me yenti anumre. O bansela obisu wetu. Ade na mo ha adwensa. Mo falangas din bi ato mo ho so aye nim nipa omu ni omu ye adwuma na me nka de me hwehwe mo pele sanka yenchi omu tayi omu eti omu tumi mo de yesa na ema no. Komo kwa na ka yenchi wo. Se poti for some hwehwe wo. Wetu aka no. Na ukoswa no bi ebetimi etu chose na ejuna. Aden, wo di asa tickets bofoma. Yese degen fee. Wo to dan a ye beje, wo fa ha ye beje, wo enya na ye bekun. Aden. Lagard from se enye den. Ya chechi wo bansiro no bansiro nkwa busu ndi ndo ro mfanche wo. Yo. E fa so ni amisira wo no nto mo enum onti na enum nchire omo. Post no so yentum, omo post yentum no mo abo edwumade bansiro te ndafo. Me da se pa bansire chire no. Enye easy sa o me last caller ni majo. Offer Michelle, send me a last caller. Kofi ma ashama Diamond City me yenti opening. Offer police for we won. The bomb so papa dear, yeah papa. If I stand to be corrected, ASC Kofi Boache. But you na we ochi atai no. Me je meto me boase yen hwehwe mu kakra fa ho. Okay. So you're not there and the second ASC Kofi Boache for no na amache ye kan say Langard for yo ya mi sure mo pa we won amaba to body there ye ka say am ko ji osuro ye be gina ha ya gina na fa mom enwa no me so me das ye me wo fa se be ne wan tiasi hello ya me wo fa se be ni hello mama omanjo papa mi jine awon fe me yenti wanumre we ya me last caller fa me pon me frepa me pese mi sa say amanonin so Langard for one na ho de asase ne de say nya ne say de mo ye di agoro wa ha no ebi ni ho na den e na kroma kuma ya so nye na before say Langard beka so ye djuma binim say uto asase ayi uko ada lands for and say uni ni fani di e ma mo ye di bia ye na nkofo na mo kroma na mo di omo sem woni na ye jamu keke eno mo namo papa semra opa de omo no mo ni ye so de ye te chire yankopon ka mo yankopon enka won so ho pa afrefo no muguso frɛ na so bra de adwumenti no enya de betumi afa afrefo ni bi mo fa nche ye pa efisa ye mre no e de anim kan papa kasebo no egina we so na ye de asina eye nka wo ba ko bi o hanom me da me ho abana mabɔ ne tew me wi a na afei ya pra chiri kura na international DJ e chiri mu say ade ato nani enti no me ba sisi a Bamo wa onfere ade na omunipa na ofa na pakan a bebe opa bia na odisie ono bamo ogu a ohuri na wasode na opa baabi atena na wadidi a eskafo ampa so na otena didie no
wasan edi ne nsamore ne bie wo ba mo wo afa na pakan dese akwakotu Mr. Harrison Amwa Mante Mr. Harrison Mante Amwa Tudua sanam na ne say Donkin Etu nase ama dunsinia esia brefo ama ahokyere pa ene yawo ne bra ena abusia edi na twede yampon yankopon eya adoma Mr. Harrison Mante Amwa adodoa esana mane say Donkin na watwe enjehye ene didi suyi twede yampon yankopon eya adom na abrewa eyipuma kwan mu am kita wonsa bosuma yewonde taso aduonu nan emfimpi mienu ne aduonu ensia mu empenifo betena se ewo mankrato the backgrounds na wonom etimi wo faase a ne den edi Harrison Mante Amwai na wotwe onya vinhia no aduana nan 44 years enti abusuan enam DLFM so eto nsafre Ghana fo nyina sei Nyankopon ya atoma bosoma ye wonde taso aduonu nan bekire kita won sa bosoma ne de taso aduonu nan emfempem ye ne aduonu nsiamu no momodia jamfo nyina meboa wonom na munkwahia mu wo mankrato the backgrounds no modia nyina Mr. Harrison Mate Amwai wo momodia nkoboa na wotwe no wonom empeprechire emfama abusia DJ Afiba wo ye adwuma wo DLFM 106.9 ana wote Enquires ebaye enti penisi sabia ka nenti a na ka to enti we aka Afiba no aka yen enti Kofi sese no untumi ni wache se de ope bio ebesere opa untumi ni wache ne se de ope na ba ne se ya na eha dwen fi se na wotwe mu na yen papa nso ofiri mu no na wotwe ne yawura mu no enti aba ne se ya ese tuntum no yenya hye tuntum no ebeka ye ho ane sa na me mamu akwaba munyina ediba DLFM obo ade adi koko sika kokko ne niema pii do mo man Ghana nipa afamu no omaye owura Charles Kwadwo Fosu Daddy Lumba na adoma chede abu o ma we mu na so papa we di aburo so amane bi na etete wa na Charles Kwadwo Fosu anum bia watu din enye nyame den ahopepre na wode bobra osenum suo twen ope obo Teresa deda adofo ase obo emrepa beba edehye afoforo nkran nyese ena wawuo ena ye be kire wodo bi ne mo metumi aka asimebo se oman we mu nipa ye oha Daddy Lumba adofo aduokronkron ena awuni hai ye ma odam fadue due ni amane hunu owura a onim de nanti ye papa da chimi ye ma beba ye be ka kire o mo se papa bi tina ase ana ye frɛ no Daddy Lumba mo ho nsɛm de pii kwa nanti ye papa dam fadue due ni amane hunu ya dog na ye be ko so adog abribiara may we all be great. Tell a tired soul that there is God. Ebani say Daddy Lumba beka kire say den. Ebi anene mama ha efri ne ko mama ha bi banana makramo me de sada meti. Enti weni ya sha ase esi a o. Empenifo ka say chana ba me de e wo fa ma sha ase esi a. Na enyum we ya nyum edem akoma so pa nti me de nyum we ma DJ Afiba. DLFM adwuma kuo nyina yam papa Daddy Lumba ne fan clubs ni nyina ene na dofo nyina mpo mo nka ne kuo no ho wi bia lo do yam papa ene na busua be de nyum mamo na nyum we no de in fact prophet e hye ne nkom nti ya den ase de tie bia no emu na ya na so be den ebe ya nso ye be ni sa kasebo ne de ase musemu ne ya miss me bele twene se mu ma yen Champion Taylor edi epm Facebook NF YouTube makase wonya bi hweyem Mr. Samara kwa TJ's GP echinchim kase frere no furuma de somye no mren okay Kenya mesin konya be somo dia meje so yo wofa ose ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B
ahotedin ane bantwere bona na atafrija enyuma bai na de Lumba adofo nyina mfa prepare kire yakra mo Ebi anene mama ha efri ne ko mama ha bi banana makram media sa ade mamba I know gonna was ya ebi anene mama ha efri ne ko mama ha bi banana makram ebi anene mama ha ade mamba aona gonna was ya ade baba fienti mumbara na muri susumbwadi bagui Wajuna nyamani yao Wajuna nyamani yao Kansi na nyamani yao Mshembrani ya dina dada ni entra